Afe yenye brain ransom num. Midura Gana mrasha badwafie. Ene da na adaje ne poso kra. Ewo badwafie ho bra wono kwa asetena firi na anomo. Na enkomobo mu a wo mo bobo enema ho na wo mu di big push agenda na ho nkomo no. Na donkuma ewo mrasha badwafie. Yewra asanso boache swade ye no wo be chese. Sa big push no. Emu e hapo sa nanta bibie nim. It doesn't carry water. When you walk can be pa. Na nenkase mu no de betu dwa se panin ne kire big push no a wo de be ya kwan bi mu no se de wosika na asem no ntwaye ase wo mu twa ba bi jae wo mu ye ba bi eje ba bi na ewie na panin no so etete bi bae na enne yewura boja wa kire de ntia ekọ so na asem no de kire poten. Former Minister for Roads is a planner. He knows better than I do that. One of the reasons young people in Adaklu today who will be aiming to come to Accra is because what they want in terms of a better life doesn't exist in Adaklu. So if we continue investing in Accra, Kumasi and our big cities, we are deliberately encouraging them to come here. But the way the big push project are selected has nothing to do with that in the first place. Western Corridor, it's not a selection of building road where people don't exist. That is Tichimantua, very critical. In fact, much of our trading with Burkina Faso and other things have to connect all the way from Hamile on that route to Takrady. So where along that route do we have nobody there? Take Eastern Corridor. Yewra governs Kwame Abuja. Sarfo he akwani akwantempon so o my Ghana mu na ate se wo kasa no se ye ya akwan no kumase enkran krokasi mu a se tie bia won mo ewu nkronkuma mu no bepere se won beba ebewie na urura oban migration. Ebusia da so giremo e wo mrahye bedwafie edom kuma no ba no dani e yo nyanfo Alexander Kwame na afenyo mark no yo sahene efutu asase so e na wodi ne nkui na woni samtwerefo akasa ni nyina efa na no ayisi ye yese ayafimpi no ni aduono e na 2024 aba ye kwato ye eyi ye mpanimfo no upiemu wa brekuma north ya wo mu kire mu se ayi tripling centers bia wo mantimi ankoletinti na hu behia se wo mbetwetwe akopie court ne ade ko wieye yisi se wo nso hwehwe mu ne na kire se ye 19 na wonu mu kwato abai ni nyina ayi wanimsem de asi ho maami Mavis ha wakumsin wonu mu cream na sidigu wo se cream afei opani ba akonso wo hye ne furugu pa na hwe se mema nyama no e wo fom na ni nyina mu no na asem na kwaya abotesem na nya asem ketewa empanifo pi na jansam twerofo nso yehwe bia so hwie pepe spray gu bi so hwehwe wanu masom ne ade si ho de na ani enyan na ensem ye didimu a empanifo obo amane se asede sebio NDC mpanimfo a wanom ebu manyi wamu anhyeda nyina simpie ni apaso ana wamu anhyeda mfakrata bi communicate bi empie monten say de ACC no wamu nsa nimu bi na wamu regrete na mfahin kwesi hene wamu ahu bi opani a wakasa yi eye ononyafo Alexander Kwame na afenyo marken edom kuma no won ba no dani eno no no say wanu momu de ni instance ka kire ne say de sisi ye ni nyina no nanko wamu hwe ni mu asem PP NDC mpanimfo no won beba monten abe condemn de si ye no sebio yensososo yabato mu yensososo Ghana ha adwenkire ne de democracy obi ankire na adwene abato ya adwenkire entisu obi aba ho a obi a move freely adenti no obi bewura ho se wompie afema ni mpie afenko wiase no obi ato no se jakchan no watwa na se ego na akoye pinso one more meka ho hwe ne pa de na omo pa kire se asede wo mo hye datwe wo mo kakras wo mo ni mo hwe enso no wonu onyanfo Alexander Kwame na afenyo marking se wandi wonim pa sei ndi simpanifo no wo mo nim ho bi wo mo foa wo mo so enti ene wo mo meka hwe wo hye enipa anya nkwada o na mo hye da akotutu anoma ho na mo de abekire wo mo so wo mo modin na enti de ekoso nyina no wo mo so wo mo nim na bra wonu nsamtrofo edi sankomo Sompa kase ye twe bi go huma so. And when we talk to our friends, they will tell us that, oh,
but your people also did it. So it's like payback. You know, some of their senior guys, me, I've stopped calling them. Why? Because when you are trying to say, guy, bro, let's end this. Let's end it. They try to refer you. I won't sit here and say that MPP, everything was perfect. There were times that some of us had to also come in to intervene on certain matters, and we were successful. So they cannot shut their minds completely to some of the interventions we made quietly for some of their colleagues who were having issues with the law. You get my point? So if today you think that, oh, you want to show somebody where the power lies, for me, when I reach out 1, 2, 3 and I realize that you are not accommodating, I'll stop calling. Osahene Alexander Kwame na afenyo marking Edom Kumano ba no deni no afutu asase so na wo ye ne mra hyebedwani a wasaso di na sahene eno ne nsɛmtwerɛfo atwetwe sansɛmi mu enkomo yi afutu asase no ɛwɔ mfimfini mantam na mfimfini mantam hɔ na megina ɛhɔ manta no so afo yewura honorable eduamwa ɛkɔ wɔkyere pani na pani wakasa de akyerɛ aban akrachefo a ɛwɔ mfimfini mantam wɔ nhyiamudi a wɔn mu kokɔ hyiae ɛno ɛna wɔbɛkyɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ amana yɛyi a sikatoro no ka ho bi paa na wayɛ ama yɛyi nso na yɛwɔ ano wayɔ enti wɔn mu ɛyɛ aban akrachefo no ehu kwampa wɔn de wɔn ho bɛhyɛm sika yɛboaboa no efiri ya yɛpretwa mu de efra ne sɛ internally generated fund IGF no afituo mo ene emu dampo tua ne ne aka ho hia sɛ timamuni no wotua na enu achi mfaso ɛwɔ so ɛde ma no na adoma aboa ama wɔ mu tua wɔ mu de ahohare so atimi atua ne yenya bi de aboyɛ ho bra ansa na ɔman ntafere wade nyina ɛbɛba no sɛ bia no nso aba abɛsɔ so ama yɛtimi aduruburu mu. The foundation of the problem is accountability. According to the 2023 EP80 assessment, only 9 out of the 22 MMPEs in the central region scored above 80% on compliance indicators related to planning and reporting. Additionally, IDF contradiction grew by more than 3.2% against the national average of 5.9%. And here I will urge honorable MCs and DCs to be part of the campaign, the crusade for resource mobilization, especially the IDF. It is not enough to just be in office and issue receipts and ask people, want people to go out there and bring the money. First and foremost, we need to educate where the people who are supposed to pay the taxes and also monitor. Honorable Eduamwa Eko Wachere Penny, wono eneye manta no so afọ mfimfini mantamu. Ne wie no wasande beto so se uhwe ebiti se ankobra wo fen revanom ene emu pra se de kane no na nkani da ho na uhu ase nyina no ena ye popra ne nyina ye gadam se ntia na watetete huhu se aban krachefo bi kura ho bom mu na so mpesa be no kore nti we de wo hye wo mo galamse kon no e wo se yetimi kon na yetu ase within us, because many of us here are complicit. We are part of the game. We are part of the guaranteeing activities. I mean, some MNDCs are, been tapped to have been part of the activity. I'm unable to mention names here, but we are monitoring. And we know very well that many of you, direct or indirectly, are participating. And it's something that's not acceptable. I do not want to talk about the issues that we are going through. And so then in discussion we look at it from according to the specifics of the various municipal and districts. And near what ye honorable Eko Eduamwa Wachere Penny, one a year in Tanswafo, na Enshemudi Dikanya, one a regional coordinating council initiaye, a CFU to be any Famawi. Yede ensemi eremo ewo enwumesiemu ensemo esanse eno ene wo mai bia yeda achinti upiemu ewo Brekum East mesini mu a opani kwankyerefo a wono ohwe enwumesia ho sensem so eye Owura David Owusu Ansa okopiemu ewo Golden Child Academy eno no eye suku ewo Brekum ebra na emofra no eye wo mo graduation ena Owura Owusu Ansa
ene empanifo a wanum hia ye afei awofo ne ahwefo etwetwe nkomo sei no sedi ewiase no ekọ no bibia ekọ abefo ene die AI ne kora ye ne kora de be kakra ne AI beton fish wodwom ebe kakra ne AI obet no ye shu shan ye AI ne ye bibia enti no wo ma wo ani nkọ wo ma no enwumesua ho na wo emfa abefo no wo fa wo nwremu yie de wonim computer mu no ye hyase empa bi ma no ne ye kyerɛkyerɛ ni mu afei so ene ye sɛ de wo fie kura wo mobile phone sisi ano no nso timi ye bibia na mo kyerɛkyerɛ mo ma ne mu yie na no na sesei no ewiase no ɛda ne akwaye ne enya sɛ na ne akoto sa textbooks bebre ni ade abegu mofra ne ho abofra bi ho no obiebie book nim saa wo kai pictures wo say this is Ama, she is a girl wo be kai ne saa so ebi mpo ana na ne trim afen so ene ye ne so wo nkwa classes wo nkwa hia mu kutu wo se ne nyina ye pa na so de boa sese pa eye ne ma ye de abefo kwan fa so sese no enumu na empanimfo ma wo mani enko se de be ya wo ma no wo so ebetumi anya ho nimde na aboa won daache a prayer and pimping, so yeah, you do so, man. Pimping, be out, so, the nurse, doctor, teacher, and our forces. Then, so, a woman, a pound kindness, a woman, more of a science. It's how we take control of our environment. And you know, technology, it's my man, nurse, teacher, you better catch you of kind of grace. So, 21st century, technology, 21st century. Young take control of our environment. Technology never take control. Technology, science, the science, technology. Bibia technology ena ebo asese wanum so beye robot bebre abegwa mayim enya sam ketua opani kwanhyefo a woda enwomesua ho ano ewo brekum east mesenenim ewo bunomantem eye owura David Owusu ansam ena okasa na nuachi no tibre kese ya woda Golden Child Academy ano eye mami roots na dunate wono so ekasa ye etu akyerɛkyerɛfofo ese wonu aveli wo mo ho se wafa adwuma na to ho so se no na abeye dia wasi bieu mu nyina 90 degrees Celsius na fa ye adwuma no afei so awofo a wonom edete wo mo masese no wo mo support se de be ya emofra no ne ye da achinti enwumasu a ye de fa wo mu no wo mo so ebetumi abeye brane dachi have the noble responsibilities to create engaging and inclusive learning environments that meets the diverse needs of our peoples. Teachers must stay up to date with the latest developments in their subject areas and use innovative teaching methods to make learning fun and attractive. You must also be approachable and supportive, providing individualized attention and guidance to our peoples when they need it. I wish to render my sincere thanks to golden parents and guardians of the school. Without your children, there is no Golden Child Academy. Tibre kesaya wono oda Golden Child Academy no asuku yi ewo brekum asase so ewo buno emantem Mami Roots na Dunate ena ono so ekasa ye etu akyerɛkyerɛfofo owieye empanifo a wɔnom hyia nyina wotu wɔnom fo kama ye ma no wɔm ne ye da kyensese nsase ne nyina esa ntinzi wa educate ewa obamu yi a na ne wada abusua na KJC Company Limited osi yan kanche ose ekoba sempremo eno no be ma wansi nso ma asa no ham wono no hyase eton adansie niema ewo Ghana ha obi antiminti ni niye esanse na adansie niema no eye correct ne bo nso eda fom eye na KJC Company Limited enchanse dan na apɛ dia wo de bodan so a ensuo brane beto na ensuo na etimi bowa epai no ni nyina guso afekura na sansuo ni beto a e man chance ni mu ntutu ntokuro da na doa no nsate akwa baako ekosi nsate akwa ba se 150 de adibo Yesu Kristo asɛnde se na esoso na wa ni nyina na KJC wo na abenya bie afei wo pɛ iron rod de ye papa de wo de kyere dan ne so a wutimu say yes wo bi ba ko gina so sheki ne ho miyankwa tam Van Dam
emfa no mewo so dan no edan no wa hodene eye Nana Agency Company Limited ene ye kan for de amawo na cement ne so de odi twa foundation e maneti apose water pa edan benya hoden edan benya hoden abusua efri foundation no enti sa ofa pem na nya edan na wusi ni nyina eye nkoso why entu kwa Nana Agency Company Limited wa adansie ne ema nyina obema obi binding wires obema obi bibia wo de kan wo dan ho ana wo de ye dan ya ma dan na nya hoden de Nana Agency Company Limited na dwuma pa wo bonti sentiosti wo ma bona baso food truck boyi wo de ache no afi abaso bopi na ene waje e wo mayim mantam dunsia ni nyina da everywhere we dey inside Nana Agency Company Limited akra ni kumase for mo fra ye wo 0204 355 040 0204 355 040 Nana Agency Company Limited ema adansie ne ma papa no ebi ento ne boada form okwa na osika nsompo a wo de ka kire no sinana ma ba o me pese me ye fie wura ye frɛ me landlord ye frɛ me landlady ekwan ohonom obefa so aboa wo na nso watumi enye dan ni bi oba nyankopon ye adom a bosome ne beso ene asu sei na samanfo ohu animu a na ebi mo ahyase na wo mo bom penten kwasa ne se wo mo to ayi ne de cheki o beto saa na se nyame wadom na bosome ne so ya na wo hu animu a me kire wo hu ayi kokko na anim na kire se secure sanitary pad eno na wasa wutumi ede ye ho yi eno na wasa wutumi de mo eno ana memo me busum bia memo entinu memo na wo mo eye secure sanitary pad ye nya amanu poshi ni anya ya adwense ye besan so ache second boy de eye secure sanitary pad eno a na boye minti na ewo minti na oba wo bo a eboa wo atwitwimu kama nsuo na ma ho nya chaka na ne taban no so etere esan so wide by entinu we no leakage na silicone pants ne ye media dance ya de ama oditali mu a eche no esteke no silicone pants no pa de bi ho no mabusia oditali mu a wo kwa na shift o na ada na shifting cultivation ubon say ekobasa but secure sanitary pad pants bia no ma de betali mu a enche no eche no bawe ama wanka say fitia no pa obekọ onuma so ababedu fie won kai krasa obopat tofo we enhyeshi bebre mansema engu ba yenim se de ma ho so clean enya asem keto a secure sanitary pad oba se nhase yisu bia busumi ya asun wo hu ade nenim no kone kopa bi wate ehyemu dumienu 12 papa bi secure sanitary pad ba bia yeton pad bia ubenya bi ato ne monkuma asefo no monko mama excellence cosmetics edum pz anase kwada so taxi station ho old asempa pharmacy lane na ubehu no 0243 862158 0243 862158 mama excellence cosmetics obema secure sanitary pad no ebi yetu yade ase yedi homeopathy ekwan so na etu yade ase endpoint homeopathy clinic wanum say bra endpoint ne end o yade no efama bra endpoint na infertility ne end efama bra endpoint na premature ejaculation ne end efama bra endpoint na ndam yade na adokoro sede somro adokoro kraman no end efama endpoint nkwan ye hyase wo mayim edi homeopathy esa yade enya asem ketua broni fita du ho no ose wow what mfidie na broni no waka mfidie no na kire say de wa hu no ashoke no endpoint homeopathy clinic eba ne kidney hu sensem liver hu sensem yetu ase se hum mo ankasa no peba ne bia cheba ne beba ne nyina momra endpoint se yen kan kire o se mu amanya se bio stroke anwodwe yade no a maka dem no ye bie ya pono ada ho no mo a mo fra ye beba fie abehwe mo kama ebi nso ho no yade bi ho no mo nso entim ma nante nso waka dem mo nso mo sada ye ba fie abehwe mo na kumase krono mabo ahia mo behu yen akra ha se shell signboard Spinters Quantum Point so ene wo 0244 867 068 0244 867 068 and 0274 234 321 endpoint homeopathy clinic enyo so haji say ubedidi na wa fili gbenje aduane ede na wudidi a na otechema na ekododo matwe saa haji ebisi ye nchen ye wi a kire se no a ene ede ma edai achen haji na wo so upe konkonte upe mutu
motuo upe enkatenkwan papa enkatenkwan bi ho no abusua ba bi akwakodi no udi wahase a wudi kra na ayema start your kro na chese ka bibi kirewo na haje aduane de meteso a masore haje ase frɛ no adwumadie bi a wudi bia yemeye aduane no fa nso wo hoho ema wanim emre nyam na empanimfo mo hia ebia mo conference bi mo meeting bi mo paduane papa di ama matumi akansem papa eye haja special local foods ene ya kanfo di ama wo na se bi nso a wa wo fie yenya aduane bosome de na wotwe de na nsade emfa bere haja bie na pono de ama wo ye du weekends yi say no obi ho no mo a weekend no ne up and down so doso woni bira kura no wa ye aduane na wotwe ni nyina de asi wo de ye frɛ haja wo be ye aduane kama de wo penkati konto upe reverend kwan upe bunabunu obeye ni nyina de abrɛw upe meat brown stew upe fish stew ɛde na apa haje amfan ma wo na ubehu na kira kwan ɛwɔ hatwo atomic kwantempon ne so transition funeral home no na nkyɛn pɛɛ ɛna hagea edi ne dwuma kɔ na kwagyew de ne yɛmfa mmerɛw ana wo hia yɛ services nso a ɛma no yɛ 0246 399 212 0246 359 921 0246 359 921 jiwenso eka ho 0534 0535 484 392 0535 484 392 Hajia Special Local Foods na ono so ema aduane papa eni na wia wabon sema masompafo si ya kanfo aduane pa ede amawo enwumeku ada menti ene ya bi nsem ya mawi abusua twen ye ba sese ya Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do be a new? Se me feel London, eko US. Na no crowd who crowd from me mama nia. Na papa mo ho te say. Awurade aduma haboko. Na ko jejesi, eko basem penemo. De woton adanse ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi wo bodwuma kra sre kane no a. Na wodru US won so manfo bondin sa na. Hey papa, US hakora de. Na ko jejesi company limited age ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adanse ho niam dia. Obian se na kojejesi company limited. Na matese wo bie depo kesie bi e wakaso a ho na wo bia koto adanse ho niam. Na eye no kura papa. Oh, no kura pa. A police station in Chanhua. Hey, a kuoba sempre mono. Onye mereda. She, we kurano mi ensemua and we be en fufro yawo. Baku abua kwase pass kumasi. And baku so pokua se nkran ha. Obia se na kodwodesi eye bemaba e wa dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just said about dance wo. Te se bibia de she a dance ase de ko wie. Depo no nyina so eye tufo bo. Wodu kuka mu a, wodu kodwa free. Akra we kaswa depo ene pokrasi de no kra to nkyɛn a wɔsa wo bi akoteman Tantra Hill Iron City amanfrom wɔsa bie depo kɛseɛ so ɛwɔ Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nkyɛn a ebi so magazine road head office no wɔ bie depo kɛseɛ so ɛwɔ da de ntam edwe so Akra road Femeswa opposite Alhaji Salia ampaba meboshen Tanoso Breman and Amanfrum. Number so man for the friend 0244 313 752 and 0244 41 9393. Nana Kojesi Company Limited. A Kuabas in Primo. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the Obian himself a prostate. Na baby, you multiple screening. Emma Huni etuasia. Na a endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajo. Na the friend premature ejaculation. No, bear maybe a one would offer Quaquasia. Asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ebra endpoint homeopathy clinic na ye moawo e man ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathy clinic wo mo damu fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma boy hia ena Akra hanso so de wo mo gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no hudru na obusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic a obi a ebechiro for endpoint ewo 0244 867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wa mo demu fua Kweku minim se wa yeshe me kraman nane na so ebony show ho a embaso mane ho sepeno
Ebony Condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but double dose got as a condom. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo, enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di wa dance ya heaven ena de mekwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwadie nkratoa yi atum. Sompa TV, Emma Aketiapa. No kretrudu Emma Aketiapa ampa ye transam no so. Na medu wuram ewo Bono Mantemu, Doma East District. Ya ahenkuru no eye wamfie ene na afa. Chiremasu eka nkrotama ewo ho no ho na nanom ahemfo ne timamufu ewo ho. Ayensiesi edwumadie bi se de potokasa mo no kase. Cleanness is next to godliness na chesa ahoni ni nyamenie ne nam. Enti wo mu siesie wo mu mpotema baabi ate se de beye na enkwada na wo mu sua robotics ne no daache wo mu beye robot ama akwakodo ate koku nyina no wo mbenya atena papa atena ahom mframa pa apomuden wo mu. So yeah, you do so man. Plenty, we are neba, nurse, doctor, teacher, and our forces. Then so a woman a pound kindness, and woman more of a science. Until how we take control of our environment. And even now, technology, until you say, yeah, my man, nurse, teacher, you ever catch you of kind of grace. So 21st century, technology, 21st century. I say, take control about Nana owusu amponsan duemire wona e kire masu hene nana ne kasa ye na ewie na ba ahema owo ho nso dibika nana akosu adoma na de a me kan se me da kire masu krodua yi nyina se ba ya de ama ye hu se de bebe so nananom ye mu aboaye amakuro no atumi epeja na ne ya me sre ne se ye da base no ne enka ho nko a da ba bia nananom bebe te se ba bodawuro ana announcement bi ekọ no anamoya ye mba ya tunenne adehye ya tunenne no bemfa sa anamon papa no ansa ntu bio na yensom no eno no makuro etimi peja se kuro de be ye a eyebe ye ne be nyina na ebukuro no nti nna de be ma ne nka ha nko a na me sana srade nana akosu adoma kire masu hema wona ate se wo kasa no nti otebe eye wo mo a
Ebusia Yeremu ewo atoye etifi emantamu metre Western North Region na opiemu ewo seshi akontombra. This year wo ho na ekasei onyenyamfo Joseph Apia. Wose efiti se aban ebetena banwa so eye emrahye bedwani a no ho kane no. Na sika bia wanom edema no ese wonfa nyemputu nyuma ewo seshi akontombra. Empotam honom no. Sika no ekamia ese wanom ehu de wade ye enti no sedie ononyamfo Alex Tete Djonobua wono na woka na asemi wasebira woye mrahye bedwani ewo seshi akontomra no sika bia wanom de ma no so fan putunjuma no wamu ba sesei DCE NDC amanya wanom ba wamu so mu sesika no enti no ononyamfo apia se esanso won na ye DCE nti wo betra krata ade akoma yoko ese wo mo fa hwehwe owura yi nsemu pa esanso wo mo wuza nansan eye ni ahwe obi nsemu eye ni ade okọ ni ahwe wo nsemu wo betra krata ade akoma wonom no matumi aba be ye audit e wo seshi akontomra Akontomra they totally mess up the system but adia ba ko a eno de mema ka a enche bia no a three letter a de koma yoko for forensic audit akontomra MP labor account last year ye man a grant of 1 million Ghana cedis 10 billion uni akọ 10 billion project aya si akontomra here say ye audit wo enti coming days no umeti akontomra one mess up the district one mess no regard for law no regard for proper structures ibia no ma ye normal basa. So enche say akontomra yema MP no former MP labor account 1 million Ghana cedis say on fanye project ko hwe akontomra de background we say 1 million Ghana cedis. So I am writing to Yoko for forensic audit into the 1 million any the including MP share of common for labor account there now the year no akontomra you should come and answer those questions. Entina ne oba begina mu na wa yi anon kakra 1 million chopable Ghana cedis pa de nyasam ketwa na ebra onwenyamfo Alex ye trakrata de akwakoma ye yoko ese ye mehwehwe no 1 million Ghana cedis no emono a owura Joseph Apia na etra sakata DCE no na DCE ewie ye no say sese ni de wabɔ ne ho modern pa enya asem ketwa woni seshi akontomra mrahye bedwani sese onwenyafo Pius Kwame Nko wonu aka wo mutama bom empuntunyuma wonu de bebra de hye a wo mo seshi akontomra no enya asem ketwa me ne MP honorable Pius ye baaye no na konkuru no bisukura emfie nwotwenie ka nko hoda okọ ba bi ti se bawa area okọ Misiba okọ Toyo sekramo kurumu a o yana ka nko but at least yetumi ayi sa akwan ye wi aka na wi ta ho nyina problems ho a yetumi boa ye solve na kakra ye bi root network no anti obaba bi ti se eye schools ensem a bi wa problem bebre but ti se na kana kakra na ye solve oba eye employment a ye boa kakra government initiative bi obabi ani ye support youth no ne push o mu nyina rurum Openi okasa ye krosini bedwa krachi ya wasoma de hye wonom ewo seshi akontombra krosini bedwa nim ewo atoye etifi emantamu onyenyafo Joseph Apia afe yankwa amanone US abrochimamu ena ye kwakowura na Democrats ene Republicans a ya womokwa asetena ewo womo badwa fie ho no womo san kwa asetena bio na asem edapono so a womoko bobo ho akoto so aba no eyese atubrane ne emutu dangomo ne topaye ahodo a womo de koma foforo so ekokoto no sade ebeyo na Israel ne Gaza ntokwa no ebetimi atwanti no atu a womo de kokoto nyina na emutu paye no ewo se womo atwantwan so anase wotwa aba ahwe ano ansa ekowie ye a womo de saa asemi kokoto ne ebinim nte ase nanso Senator Bernie Sanders ana wono so ede toso no wache se afia Democrats ne Republican fo aya adwen kro ba ko ne anu di adanse se America fo mpese ebefa wo mo nsa so ama ekomade bi mu akun wo mo ne yabo wo mo tiri so na sansemi a wo mo kotena ase ya nipa be so ha ene tena chamber no mo na wo mo to aba no ekowie se de nkana anya hwe nipa aduoson miensa ekokoto ya no wo mo hwe animu se ewo senke paye no ekowie na emu adunu nan na wonom ato edietia na emu adunu ensonso de wonom eto edekoi
na no ene nam so a wo mo de to so ache se wo mo ya adwenkro se de be na wiase ebe ya kono ye nika ama nyame atemu no kura no ebe koso akọ achiri na yatena se ache abusua yenina yeso na anompa no sia bremu kase a yato din na kejesi no sia bremu ekase a yede somo no yemu ni ko mu se pen se afei anu wase wafidi a ensem a yede di wontua no ebi ne se onyenyafo Alexander Kwame na afenyo maken eyedom kuma no ba no dani wakasa kirem se die sie na no wabre kuma not rerun election a wonom ye no NDC fo empanimfo wo mankasa ho nti wo munim ho bi Yewra governance Kwame Abuja soafo a wohwe akwane akwantempo ho nsam so se de Yewra sanso buache eye no obadwafie ho no wakyerɛkyerɛ nsennum se de beyo na rural urban migration no etobi twentira Openi a waye kwankyerɛfo ɛwɔ ɛyɛ Brekum East ɛwɔ enwumahyiamu ɛyɛ onyenyamfo David Owusu ansa watu awofo nyinaa fo se no ye invest wɔ ye memu ɛwɔ education mu a yɛmfa technology ɛmfanka ho ɛna ye kɔ US wo mo se ye de atuo tropa ye mo ɛkɔ aman ahodoɔ so ma ntokwaye yiri wɔ baabi no se wo mo nso tu wɔn hofo Ensemi efa Sompa 106.5 FM Accra so ejene ho sachira menasa ata abodam ewa santemante mu a eya Sompa 93.1 Kumase afayiko FM 100.9 Kumase Adamfopa Radio ebutu Paris France abuchimemo Sompa Takwa eya 101.1 Sompa Takrade eya 103.3 Sompa Tachiman eya Sompo 106.1 Sompa Sunyane eya 98.9 Sompa Nkuranza eya 90.7 and afi Sompa Doma eya 101.3 Mankisim enen kwado Kingdom 106.1 afei wudi koda no so no wuti yenka efisho babia FM station circuit apepia koma no guo na kecha nwam no Sompa 106.5 na YouTube no Sompa FM live Facebook no Sompa 106.5 FM Accra yeda se papa se wo share honom Sarfo kantanka dama otam ye free studio habesi so ema wo share ho awia nyame adom ne etenase a ye baji brani adaja kenkan mu messages no nyina ede amamo www.sompaonline.com website ya ye samu for penyoru ataboate adama wakutire nsam nyina potokasa mo brefo ede akoguwa no ma obetumi akokenkan bie nana KJC company limited eso yasna danse ne mama papa efie secure sanitary pad so oba bosome so anade ammo eno na ebua abo oba ye no eho ban endpoint homeopathy waso yade ne fabra ne ende emfama hajia special local foods aduane papa efie ene ho apesma card share yanso yaje peni ne esi adwa ebe somso kokwan sumidin abena badu adepa kofi menembra triple mi ejapi apamdada